Ah,
anu ya ti asenya ya wodi o yo na me na wa ye iro na me na wa yo aye esi mi free ma kuma anadia ani ma dina de radio ekasa odun fo ni da anadia free ya kumama yeah ania Cedar ma be fo ya da ba ya sote ya ba kasa ya da ya free ya kumama yes anadia ania ni no bakasa odun fo mi da eti adia wa ya ma ye na dos ya mi adia wa ya ma ye anana do ya so ya mo be free ma oine ani ma dina ire bakasa odun fo mi da be free ma kuma ma ya se ani ma dia adino bakasa odun fo mi da Cedar se na won fa manu na na dia osa siro yeah ajo nya nya wa ma ya do osa siro anadia Cedar se na won fa manu osa siro na na dia ajo nya adia wa yo osasiro eti nya wudi ya beduni erade wa ye resada wa ye resada ajikwe nya wudi ya adali ya wase ya kurana binyama wo binyame wa ye resada adu ye na yo to enu na mitu yesu asabai na tugize asabai na mi katewo adure yesu ya wodi ya na be oyinyo biankura na mi nyamawo wa ye Anyumbe na yetu anadia sabai ayansa yesu asabai na mika adumure yesu ya wote yana wudi ya badunyo ya kurana minya mawo ya mie wa ye sada eti adumra yetu sa adumra ire oniradi yetu adumra anadie odun wadum ye no odun fo oni yadi everybody oni yadi ye se ye choye ni ko ye chia ya re bi a boy asem bi a to ye enye wo huma bro ni wutumi ni wadoya aka ye kan ya no adra na mudini utumi ni usore tumi ni so ama ya kwa enye wiye ama ya ni da
so kese ti say ya. Ye boy ye must put ya sakasa se Daniel ye kaudi. And you bring your picture so we go gani munya. This has a wo fata. Ono for ya da wase. And munya mu your picture. This rank count. Amen. Amen. Praise God. Nyame ani monyam ayekese ewofia ha. Na yeshira awrade ya ne kese ba bibia onso wo bia no awrade enhira wo. Na onya wadoye. Ebredu say ya papa atenase. Ye bishop atenase. Papa awrade nyankopon efre no. Ode na asema na wosoma no. Wani wo nyankopon hwamo no wani nipa so hwamo. Na brei mu ogina ne naso emfinhia aduonu num ni na waye adwuma no ache na ebrei adu se won so wote ne na awrade nam no so ede asempa no ebrew na awrade aheda bre na koa se empo wote ya na wo fi a wakasa na awrade ye adwuma adoma chede sei no se ya gebre na ye tie de awrade nyankopon de ahye na no ye kwa ya papa nchen ahobrasie mu ni din ani bishop Albert Saki Kwapon ani die kwa so papa ye mo akwa ababa afidi aso for mejo so ewura na me hira waya na mopom te san nyankopon adom ye ho ye pa na aso for bronya no so se kosen bishop de aya kwa chere dem pa ti nyame so ye mo ne de hallelujah asa edu bronya asa one na ba form kakra me nda na ye nsem nyina ye beka sawo hallelujah Amen. nyame shira sira our team no na free bra ye ba fidie so be se sabre mabom ho moden na nipa ya de a osaye na nyakopon o nhira mo amen na asomafo no bre yes asomafo no bre yi pa ewo won onyankopon adwuma yemu won kon bamu etoda mo na anadwumu nyina na otwi nyina ye free TV so anadwumu ni nyina mpa bo sama de achewie mu dia ma Cedar awafo Cedar awahwefo Cedar awatiefo Cedar worship center safoma ene nyamema afi kwa wiye nyame nhira mo amen brebi asamba akopɛ na meka kyerɛ mo sɛ muntintim na mo hihim mon koso wo osom adwuma seyɛ mu na sei na tetefo no yɛ ya omamre ngu no yensoso ye bere erenye kwade biara da amen afe na nanwumre ya otie ya aye Cedar awa na o hwe yen efri eda dwada kosi ne fiada ena ede dwumadie yi ebre wo na nigi sam aisan wo dwumadie yi echi ne se ede nyankopon asem braw na ewia ye ne obompaye na ewia soso aye kyerɛw de onye and their friends are signs and tokens, you know. That's right. And no, and as some of one bresso, a course, one. And no, na Yamaudi in society television, so, and answer radio now with your name, and answer what documents beer. You are my bosom pie. Now, oh, a church any bench, yet, na a dance, no, or fat. E be share what Europe or far dance here, or share 8 year ever him for Asia or far dance here. O tie share wa America or far dance here. O tie one cry. Takra de takwa sunyane seshi inkura aka kumase ne nimpotem Eastern region koko no mokufuru dua. Baby be o share free inkura ansan sunyane techimai. Na wo fa dance enti enani dedi kan o hye na utie ya wo so bomode ya say o de documents bi beba TV so baby yare onua bi yare emu aye de fa ne photo etu TV nanim anasa already na obedi adanse amen nyame hira Cedar awa ahwefo ne Cedar awa tiefo na nigi sem ne say ye ba television so kasa fidie kase so no osofo mpanyimfo wona wo mfie kɔ wanimu wona wadi nyankopon achi ache osofo obu ho a odi nyankopon achi so ne Yesu nante ye no na ye mu bebre ye nwo ye na so osofo ye ba television so osofo ombo sai ommo mre e de twa ye ne ye bompae kosi se ye beka amen asana wada ya ma menom ne ye papa nom nyankopon o nhira mo amen Abraham ne Isaac nyankopon no o nhira mo empire me yi ma mo ne se o nyankopon ma mo ni mu kwa na nyina men na mo asefo nya nhira
mo ma ne mo nana no mo nana kanso mo nyina nyame omo mo ho ban Amen. na me kae tiefo se na wotwe die ye na wotwe ya akonkyere na wotwe na ye hyase adwada na akonkyere nyina be wie memere da Amen. na momo bebere mo ye dan mo gira akonkyere no mo nyankopo onhyira mo Amen. na da di kan da dwada no ye ya akonkyere de Awurade nyankopo ase ne bambo ne hwe so papa afi nyina na da tonso mienu eye brada no ye kwa Awurade anim ka ye mfom so bone a ya yeye efri ye mame ne mu fie ne ye papa ne mu fie so mfom so o mo aye sania ne hima ya bompa ye no o se meja fie so aye bone anso so china Awurade ne mu srama na ja fie ene bone nketenkete bi ayo ye ni papa ya anye no ye de kwa Awurade nim na da tonso miensa no yesre Awurade ho ahoden se hu sa somofo no bere so no ahoden no Nyankopɔ hwiegu asafo no so ema asafo no timi gina ye edi nam ye etimi wie wo som adwuma hallelujah Amen. Hallelujah Amen. na enada ye toso enada eye 4th day ne de enem paibo no mu ba yire Powerful. osofo Cedar. ena obi hwe ye obi tie ye oni obi ni asem onsole ntie obi aso obi asore se onidi onom jise yeku wansa Sir. asofo asomofo Paul a ne honhom asofo mu ntie me na mo nya book no so hwe na me ne mo na ya sole na efiefo no so nyim wo asomofo Paul a utie ni ye ni sunsum ni handkerchief ni ngusuo egu obi so a osofo na ne ho ayede ato no asomafo Paul a wetutu kwan atwere Nyankopɔn asɛm Bible no wo pai mu a na ohwe de Paul no kwa atwere be 27 books ebi pese otwere ba no wontime ntwere nipa timi tenase to agina se won nidi onnom gise yekuno na yetime de nipa ye friend say Paul dwane anajo Yes. adene ne dwane anajo ye yi asrafo sojafo man say omom nya den omon hwe ne somfa no koma soja amrado jojo enya saa nipa bekuno dia ene wo a wo hwe me a wo tie me na ene wo mpaibo Yes. osofo se nipa ye friend say Esther ne penso hene ohima Esther ne penso ne wafa Mordecai se nipa bitimi sore a ye friend say Haman timi transi se obekum Jewfo nyina enye nipa bi kakao Onyankopɔn man Jew. obeye den obehye won asede a na chese mama daddy wa wo hweme na edumre se yeso yesore enti ene ye bebo mpaye se obonefo ni gina tu a watu afa ho oba ho okuru ho oyire ho Yes. afi kwa wiye Yes. niema bi e pese to wo ananiema bi e pese di wachi di wura afufufuro no no eno ena bosome ye program team ni say never again never Again. and say esibio hallelujah Amen. enti ena nwumre ya hwefo ne etiefo na ye bomo nkan ye so se mo amoba efiada mpaebo e wo Cedar worship center na wotwe bia efiada me kampaibo kese no o kira na ni nyina no afe ne de ni nyina ba na wie ye 2025 na 2025 eye efiada mpaebo ni nyina ba wie ye ejina na osofo de site ye ni gisem ne se abeshia ye bosome programmer ya to den sell God of Possibility Prayer Festival abeshia nti eyem paibo afashia enya sem ketua meye bana somfo no ne prayer tower fo nyina gudem ho a empire mo bo ne nuama na kire se ochina sampai se ya enti kanchiro obi no bi so kanchiro obi se afibia no boso no bi also beba God of Possibility Prayer Festival ni bi
na we dia de atwa to okoda ni o na osofo we na eye grand finale na say ye board the final game osofo say na sitie nti o kire nyame ba hwe ne honhom nyame ba ye nyame kina eya say ya mote adanse na ya edi na fidie no so no enti abo pese say didie kwan wa o che obeti mesimu ahomache mu amu okuma se ne potem nyina de obeti makotwa mu wo adwuma mu kakra na watu ka ana wa petrotro bi wa peprajia bi keke bi afro wo se on fa omra drop on fa omra na ochina ye be bompa ya ama akuaku ami anka so ochina mesi form osofo mewuru ala ni mu mewuru ni penu na mesre urade se urade oyo odonfo ni mboburuhunfo se ne onam asomafo ne nsaso eya anwanwa adwuma ne nsankyere ne no ochira on family masofo Cedar our team na so na oma nyame ma enye nyame amen na onhira won yes enti shana so ma wure mfisa program na ye 2 days wo yie kura na okofa asem me da na obetimi de wayi ntuma na ye na aba ana obetimi de wayi ntuma na ba mo amobekwa awia ekwa nwumere no kroma so de enwumere na ekwa yie osofo ya ni sika na ye kontem na sika for de be kakra wo mo de ya osofo ya ye mantam sa enti begiram kakra asana wakwa yie nyame nhira mo na onya mo kese yankopon nhira hwefo na etiefo nyina na sanya me se eka kira one se ochena osofo aban na ya program adanse na ye bobo no TV no so ya esi wan eva ani de kwa so wadaro ma bishop so busami a esiwo Cedar Worship Center asori demo na hemfo nsaso na erade nam a yehu sa dance no yenra eno na ma mi bi be hu a wo se wodifo enie wodifo no ma be to ne hey da dano so ma me no wasanfa na dance because oba na ni sisi achim echina kra wonyankopon ya adom a na erade ma ne nsaso e bi obedi dance wo se ye odepoma na nante se ya obehu na wo se wo hu ne de no ho beton de ne ho so atona mpa na oba table be ka kire no enti nyankopon nam ne dom so enam nsa so ena ye adwuma uni utimi yi enti se rade na ye so na ya that's right na ochina no ye wo ho anase ye ni ho nyame ya adom a enti na ho enti na dia na o ka kire ahwefo de tiefo eno na bishop kan bro for say distance is a barrier ni twi ne say aboa pese say adidi kwa enwa enti yakopon aso ba bia wo kire mu fa no sara de twiro no profo ni twi ni nyina distance kwa no aso bo ka say yo ba bia o de nam no ya ma me no di mu ada o ya ma me mu di mu ada ya papa no mu di mu ada mo nsere papa cho enam na no one day bono fache ni ti no eni de kwa so echina no mesere say obi biala entumrika na omra Cedar Worship Center na adanse de eyefua etorabu okra na de ehu ni se oba osom na se a wo ebi ade poti ade ba ye no mpo no unyi ano emma but so oba wonyankopon ni ma a time spent with God is never wasted. When Yankopon no be spend the time and you wasted that ubenya bibe sonko. Hallelujah. Amen. Samre yanko Facebook do so na yanchia won. Enti fa phone na fro bi, no bi so fro bi, na ka cha se nyame so mafo no. Ono ni team na be na nanyu media ye mpaebo akato na bro na afi na kwa na wie ye enti na wo bebo madi won mpaebo wo bebo ukru di won mpaebo wo bebo nananom di won mpaebo wono wa kwantuo mo so bebo omo busua wo Ghana di won mpaebo na ya ye wo Ghana so no ye ma na ekru no ya yire no wo obi man so no ya bo mo so di wo de be mpaebo ye juma ye fo eni ye juma ya sra urade sen na fo kakra kai Eurade ni ye ntwa na suntuemo na Eurade ni ye ni ye na bronya dwa no so adwadifo amowo ye mu no mu kodwa so Eurade ma ye nya dan ma nya ne tie se adetonfo no e ma no ye ma me no dwemu se mu hu so aso me hye mo bo se Eurade o ye wie ye nyankopon no o ya efi ye be wura
from 21st you kono ko se 24th no nyame be nyame wo dwam ho nyame be twe dom aba dwam ho na oba bibia so no wono your friend say nyame be locate store found be say wo de na twa to wo de na we chire say dan a ewrade be twe atofo ewra ho yeah boy Facebook or dia Evans kakali wale danso so or Mr. Pia Kwaten Mr. Pia Kwaten Ablafi Koto Boss Lady Ajima Elvis Portia Osei Frisia and Chua Lily Opon Nana Ajay Benis Japan Agnes Nyame Joseph Sam Alice Amwaten Sewa Usa Patrick Osei Akuto Opon David Erika J Georgina Ayambili Omuguso Amoshe Yempa yo samesume to aso dia na Juliet Mensa enso Facebook no so na adwo asafo a Sheila Adepa Lydia Akanwe Felicia Aboaten Pedro wa Osetan oso no Richard Swogbo enso was Patience Sampale UK Vida Osensapon Benny Sopoku Fosua Amasewa Janet Benewa Japan enso was Linda Owusu Oche Gladys Dinah Asari Vivian JC Erica AJ, Constance AJ, Michael Odum, Omunyina, Ewaso, Omoni, Eso. Me to also YouTube or Nora Yadom, Ewaso, Abigail Fum, Hega Amwa, Asantoa Krobia, Inshuraba, Anthony Opoku, Zinabu Amedu, Safo Samuel, Suzy Danso, Ya Ousua, Koku Dia, Bafo Echampon, Abena AJ, Josephine Gomez, Alice Amwaten, Rose Ajekum, Lydia Efum, Ama Brago, Ane Prince Dawani, Ane Yesom, Ewo YouTube no so ene enumre. Sabre dia mon like Sompa page you know. Na mon share link no ma fofro so shebi entiebi. Na mon fa mo comments no nya dan emra. Mon fa mo comments no so mra. Na Facebook wa yan ko MCR. Azuka Bemba ofa dade fa one na pamfo Kevin so yata wo ho sa so menim de Kevin aye ni ti no ade bia eche wo so no na bronya de ye beyi ne eche na hwe de wo ni ti na se ho na ye to aso se Solomon so King Solomon omo boy djuma nyankopon hyiram omo djuma na e den na mepese mesuanso afidie no kakrama abehwe kira mazuka akodi bronya no wa Nigeria ba enti bronya ni de ma abeje azuka betena chinchim fidie na mazuka na akodi bronya no wo alatamemu aba nyankopon hyiramo na onyamo kesepa wo dwumafo a mudi wo ene de medical culture say ye bom paye na nempa bo no beko nanim na ene me pese ye bie twerɛsɛm no kɔ Daniel chapter 9 verse 3 to 9 na yenhwɛ Daniel chapter 2 Daniel chapter 10 verse 2 and 3 na ya toaso 12 to 14 yenti nyame asem na me de mane to awurade nyankopon so se me de muada ayitoma enso ne nkotose bebɔ mpaye na me bɔ awurade me nyankopon mpaye na me pae mu me ka se awurade nyankopon kɛse a ne ho eye hu a okra apam ne adoye ema wona wodɔ no na wodi ne mla eso ya ye bone afom adi abonefo sem ate atwea ya firi omla nsem ne watemudi ho ekɔ na ya ntie wo nkoa adifo a wode wudin kasa kire yen ahemfo ye mapoma ene ye agyanom ene asase ne so eman no enyina wo awurade na tene ne ewo wo na yen na nimguase wo yen sede etie ne yi ma Yudafo ne Yerusalemfo ne Israelfo a wo ben ene won a wo chi sase a won fomo a wafom wonti otu won kɔ hɔ no nyina eso yento aso chapter 10 verse 2 and 3 enanumu no na me Daniel me reho na wotwe miensa ma ne aduane a ɛyɛ dɛ na enam ne nsa anka no that's right nanso mansra kora kosi sɛ na wotwe miensa no wie duru bosumi a edika no da tosu aduonu nan no na me wo esukɛseɛ Hilda ene Tigris ano amen from verse 12 to 14 na okatire me say nsuro Daniel na efiri da wode wakoma to so say wobeti ase na wobebre wo ho ase onyankopon anim no
wate wo nsɛm na me nso wo nsɛm ti na me baayɛ na Persia aheman bapɔn ma sanka ne me na wɔtwe miɛnsa na hwɛ Michael a ɔyɛ abɔfoɔ tituro no mu baako ba bɛboa me na metena hɔ Persia ahemfo no nkyɛn na maba sɛ mebama wate deɛ ɛbɛyɛ wo man ɛna ɛdi akyire no mu na ɛna no ho anisuade hu da so ɛwɔ hɔ. Hallelujah. Ɔsɔfo ɛnyɛ yɛ pɛnso nkoa na yɛdi muada o. Ɛyɛ pɛnso nkoa na yɛdi muada. Daniel mu di muada. Daniel ɔsi nefua maako aduonu baako na wɔtwe mmiɛnsa. Na onyame asoma na bɔfoɔ sɛ nkɔmɔ mfa mpaebɔ na muano emere no. Persia honhom echi obofo si no kwan ene die na esi wo kwan die na esi wo kwan ewo wapomoden ho se ye ma wo nya yaresa da ye ma aware no nkoso ye ma wo nsom nyame o ma no ye nse won niema ben na esi wo kwan niema ben na esankan wo eno enanwumre no na ye bebo mpa every say na de nyina me ma wo kan eye Esther, the book of Esther, chapter 3, chapter 4, chapter 5. Emma uhu nipa no sanka jufo, nipa no sanka ohima Esther, nene wafa Mordecai. Enti ene empire ye bono. Afi kwa ye kura ye wonuma bi sanka nipa. Ye wonuma bi pese wodi yade. Osofo wura bosom afefofurum. Wodi ade a ye frene se esun ewura afefofurum. Ode da ye bone basa ewura afefofurum na asasabo esa di wanim ewa afefofurum eno na ye se ensi bio ye bompa ye enanwumre aka che Awurade se ye pagya na aka ewa afi mu aba Awurade anim o sra Awurade se remaining days in this year remaining days in this month ye bompa ya ka che Awurade se o ma na basa nya kese ema Oma na basa nye kese ma uma Oma na basa nye kese ma wachuma Oko wona yesua Oko wona yesua Erade ma na basa nye kese Biye wano mwada wudye Papa paye Biye wano papa paye Ope ya mouth and pray Many days in the year many days many weeks many hours Erade in the name of Jesus. Mama, me wani na bompayo. Efrisa ye kan Revelation chapter 1 verse 8 na. Onyankopon se oye Alpha eni Omega. Oye ahyase eni awie ye Nyankopon. Enti nyame na odo hyase. Onfa wie yie. Na kakra aka wa fim. Osofo bete yese eja bi atodwam. Eja bi ato edwa bi mu. Obekọ amafo nuoma na ehye. Saa nuoma na afi bi abekọ wie ye bronya bremu saa nuoma na sisi. Obete yese accident bi esi. Obete yese amane bi eti. Yese an robbers kwemekafo akohie nipa bi. Ye bompa ya ka che Awurade se onyame odo wo hye afi ya se no. O na kakra aka any evil agenda. Obonifo ni gire tuo bia. Alpha ni Omega Nyankopon e. Onu wie ni ye o. Bo ukru di bo yiri di bo ma di akwantuo mo ho. Bi wa no na bo pa e. Wano na bon paye o nyame fa o yo o ya afa no Omega Nyankopon ono na mo cha o fa o wie
Jesus. Shout, I break out. I break out. Oh, shout, I break out. I break out. Ọbọni fọni ṣiṣẹ biara ẹnyẹ adwuma o sẹ no. Bible sẹ ọtiri nini anamọ no. Ẹwurade na tutu esisi yie. Ti mo a mo wọ Facebook, YouTube nyina mo type I break out, I break out. Ye bọ mpa sẹ remaining days. Bẹẹbi bi a wo bẹ fẹ biara. Aduane a wo bẹ di biara. Insu ọbẹnum biara. Bẹẹbi bi a wo kuru nam biara. Bẹẹbi bi a wo yiri nam biara. Bẹẹbi bi a ọma nam biara. O de ṣe Ẹwurade nsa. Sẹ ọntutu ma na mo sisi yie. Ọntutu ma na mo sisi yie. Ọntutu ma na mo sisi yie. Cars a wo de nam. Trains a wo bẹ tere mo. Bẹẹbi bi a wo nam. Aduane a wo bẹ die. Insu a wo nom. Bie wa no o. Kọ̀ọ̀kẹ́ Ẹwurade o. Sọ̀ọ́sì Ẹwurade. Bie wa no bọ̀ fire. Oh, pray your mouth and pray. Oh, yes, bro, ọmọ náà ó sisi yìí o wọ́n rẹ̀ díẹ̀ lórí òfin kan mọ́ o wọ́n díje ní ọ̀nù mọ́ o wọ́n máa lò o wọ́n náà ó ti fẹ́ lò o wọ́n náà fọ́kà wọ́n náà ó fi sukù aba wọ́n máa náà fi sukù aba ukura o wọ́n fi lè dúró mọ́ aba wọ́n náà nọ́ máa nà wọ́n náà nọ́ mẹ́ wíyà o wọ́n bá yẹ wọ́n yẹ wọ́n náà ọba gan wọ́n náà fi gẹ́nà ẹ̀kọ́ bí ẹ wà náà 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 bó yà yé dáadáa bó Jesus. Shout amen 3 times. Amen. Amen. Amen.
Also for another kind Daniel chapter 10. I said Daniel or you diffo. Daniel. Onyankopon asuma obofo. Yes. Say obofo mfa na bisa de mre. Persia timiachi obofo na tie de nyame asem oka. O se dana wo sha konkyere na ase na. Afi ya hyase nyina na nyame bie kwan bi ma wo. Afi hyase na nyame kasa wo apomoden ho. Afi hyase na rade kasa wo awade sem ho. Afi hyase na rade kasa wo nkrata sem no. Afi hyase na ebo hyekase bi ba ye. Aso de na asom. Dia na asomu. Ma mene papa wo je me dia na asomu. Na o ma no ntesa. Me kan kyo se Ghana ye youth no say yo. Also for Christmas ya ye kai Yesu wo. Yesu na wo. Ye kai abofo a. Oh, omo sere so anajo a. Oh, Nyankopon bofo koda no ho adi kire na. Say ya wo wiase agenkwa no. E wo hefa. David, wo David kuromo. Yes. Aso buro nya ye hwe de ye maburu binum. Edebe. Obo ha Christmas yi oba kama. Na fofo bese no. Wa nyi no ho amompaya. Ye bompaya kan che rade se. Ade biara nyame de adomo. Ade bi esese won saka. Ansa na fia kwawie. Obu osofo de esese ne saka nyina ye ne nkwaje. Yes. Obu wa se ofiri bonim na watan bonim ache. Bone ahoma achechire ndodo. Papa opese wo ye no ontimi nye. Na bone a won pe no eno na wo ye. Obi ye bone wi osofo no wanu no ho ansoso ontimi e wo se saade na eba wiye. Ensese etin de wura afofofu. Obi so hwe me obi tie me yade tintim so dodo Nyankopon de ayaresa na ba ansoso bibia asom Persia bia ye den asom so ma onya pomoden da osofo adwuma no nyame de amaw sika no nyame de amaw anso obi kotom ade ayento ye tosusu a ye ndua osofo obi fa pen na wa twere ni sika akodidi amanfo ho a ene ni pakro hwem woni fie ho o tie mi wo radio so ka oyodefo aso ne nuama aloko ye ka chewrade se na kakra kai wie mu nyame sachira na Nyankopon kasama wa o nyame kasama me ti am se rade kasama me rade kasama me rade kasama me rade dima me rade boa me se na oboa Daniel se na oboa Daniel ma obofo Michael e ko boa no enumre ya ahomachi ya ewie ya obofo no emra mi nchen emra mi fie ho enko madwuma no ma pomode no mo ma ware no mo dayeso no mo nyame wosra ensa ne meboa me ye me honhom nyame wosra o kronkron be boa me enya wo kina se ya bia wa no bo o be ya ma pray one fire wo fio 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 ya nyame boa ya nyame sa he wa no wo fio sare wa odamo ben class yo o tebe no follow mu bie yo radio no follow mu o phone no follow mu bie one fire o mana wade o mana juma wa pomode promotion usuku sambe bia wa no fire manse sambo wa japa bia no ebusa japa no foto sambo abisia sambo wo yeso bia wa no
Jesus. Yemeso amen. Amen. Your bompire a trap tour. Also for Daniel. Yes. Or there beside there be na to radin. My God. And a rather summa or for some on family. And to remaining days. Yes. Na kakra kawa fimo. Dear na order to a radianim. My God. I radin family. Obi here yaresa. Yes. Obi neba. Obi na juma. Obi ne Kristo sum. Obi na awonsem. Obi wana juma sem. Ebi suku sem. Obi nkrata sem. Ne man krata sem. Obi also ne ministry. Obi on ne ministry. Obi janu dum. Obi on janu dum. Opese nyame so janu bio. En na ye de yakoma so ade. E kwa awrade nim. Empa ye twato. E wa konkyira wo ye na wotwe mu. O sere awrade. Se awrade me hauni. Awrade me mama ne ni. Bie wa no bompae. Bie wa no bompae. Bie wa no bompae. Bo ande ne baba ya baba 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 baba. Ye baba baba baba. Ye baba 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 baba. Bo ande ne in the name of Jesus, shout amen 3 times. Amen. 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 And now what show me what tie me no bompae. Me janya me asem so Mark chapter 9. Yes. Verse 29. Yes. Bible say nyama ni bi wa na de magem wa da die enempai bo. Obi a wo hwe me a wo tie me a wadi mu ada ne bi na wo twi me no bompae. Bible say Esther ene ne wo fa Mordecai ne Jewfo nyina di mu ada. Na obonefo no hwehwe a onam Haman no so no ebo ada ne ekọ no so. Obi bia wo hwe me a wo tie me a na wo twi udi mu ada me bompa se nyame wo sra emra wo nchen. Amen. Nyame hohom enwura wo fie ho. Amen. Nyame hohom enwura wo dem ho. Amen. Enwura wo adwuma mu ho. Amen. Me bompa se obonefo no nkonua bia ene empapa mfiri wo so. Amen. Obonefo no gina tuo bia empapa mfiri wo so. Amen. Niama bia etintim wo so. Wo Yesu dem awrade ma ne mfiri wo so. Amen. Say yade
radema ne ntunyira yadia entunyira da yeson basa entunyira oboniya no ntunyira oboniya no ntunyira adwuma sema erade fandom ho erade nom wadwuma erade nom ba erade ndom ayaresa wa kwentu sem no onkra Semino, Erade Maninye ye, Obi Mansu, Obi Kurosu, ya also so Daya Basa, Diana Mrevi ye, wa on neo hon, Bibi shower son, Erade yin fru so, Erade yin fru so, wo yeso demo, me bompaye, said then we Jumaya Basa. Wajuma egu ejuma na Erade mpeja no biom Erade mpeja no biom wa go hia bibi Erade ma won sanka yem frɛw ye imelu yen teso wo Yesu demo Rade obi biara oche ne yem kom onim de hia no onim na koma so ade Erade yemane Erade yemane dwadifo a mo hwame a mo tie me fra atofo mamo bro nya dwai me fra atofo mamo mo kom nyuma so a ye nto ade ye to so a ye ntua ye to so a ye ntua ye to so a ye ntua wa wo hia sika me fra sika ma me fra sika ma wa your project be nyame miebie kwan ma wa wo hia boafo destiny helpers destiny connected Erade twima wo Erade twima Erade yo ya kontre ne bia obo wa ne manti o obo wa ne kurunti obo wa ne yirinti obo wa na dwumanti obo wa na ware nti Erade kasamano Erade yemano ka amen ba unsem ka sema Erade hallelujah ya men shira pi say wo mre ene wadaje a one ye somye chena akonche ni nie ochena nyame asema ebe gira so edia ya akonche ne 1 Corinthians chapter 16 verse 9 asafo obi hwe obi tie nioma bebru nyame de ama odada so bebiness esikwan Paul said if we say we hini a prokesie bi aman and so nyoma soliti ano nti ochena ebe gina so abompai ye be say agina so ye 1 Samuel chapter 1 verse 9 to 20 Hannah mana ni amera Hannah kawanya ba me say 1 Samuel chapter 1 verse 9 to 20 Hannah mana ni amera kabana kawanya bi nti ochena ade biara aye den ochena obesere rado na Acts chapter 2 verse 40 ebusua bi wosofo ye busua otwe num ye busuam okotoma wa hwe ya o time nson ye owuo bi be kun ya ade bi di wo bekọ enti ochena de wa busua num osofo na nipa dodo na mo betimi anya kwan ne de ye nyina ye hia wo Cedar worship center asore dan kase no uhia ba oba wa pa bebi ata de bi aye ato o ma ware aye de a o ka wa no fa bepiem wo so ware fa bepiem o documents bi wa ya de osofo wa twitwa scan aye laboratory test peja be kire urade na kire mi nam line mu na me de minsta so nuoma mu na me sire urade ahoɔden sɛ nkasa be hia nya me hira na onya okese God of Possibility Prayer Festival no ochena ene na de che na ye de afimu de ni nyina eba na wieye ochena so na 2025 eye fiadam pipe no eno so eba na wieye nyame hira na onya okese mo amopese me ne mo bom pae me ne ebia wo hia bibi urgent okọ adwuma so ayento ade osofo obi bi akọlọkọ pese won saka ye boa mpa bom obabi okru bi oyire bi waso daye bi bibi pese edu wechi nti o ha no di esa du ko wura 2026 mu there be sorry
enti wa ho hwe TV no hwe TV nanim ye na mestre ne nyina gu ho na mo so amotie wo radio no mo na me bobo no mesina ma eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 no metosu mienu 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 no metwa to 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 peja wonsio no documents na yamba so mpae awrade ni pe bi a o hwe yen a o tie yen awa peja ni nsio ni documents awrade me gina Sompa kasa fidie kase iso e kan Psalm 107 verse 20 say awrade soma na asem e ma ne koje ne ma me soma awrade asem say baby bi o hwe me a wotie me bia hye nyame tumi say mowura wonsio no na ne Yesu moja enane insenkyerene nsuo enane ayaresensio de odi nsuo beye biara adanse emra o documents no me frɛ adanse eguso bibi biara o pɛ boso mpaye me hyanya me tumi sɛ mo wuremu de odi beye biara awrade ma wadanse amen amen mo ana me se mo mpa oya mo fa mo mpaye no nyina na atwo nyina mo nsɔre mo fa mo mpaye na ɔkyena ye bewie ochina metro de odebeye etwato nyame hira na onye okese Yesu ama ochina so ye besan ehye biom me de ufie ho odam ho ehye Yesu mojem me gina Proverbs chapter 3 verse 24 so beda na ona be ya ode na ode mo brim nyankopon hwe wo so anadwo ya ho ma asem wo Yesu demo na me no wabompa je me so say amen. Bye bye. Obie ye no woni fie na anwumre ye